na yɛkwa akɔgyina mo yɛ Anyinam na abrɛhosi mefiri hɔ ba ene sɛ ɛyɛ mabunu bi ani abrepa wɔ hɔ ne nyina yɛ sɛ ɛyɛ poye mantemu Anyinam atiwa east wo mo a hwɛ fomo agudie na mmra kwan so ase no wo mo hwɛ so ni ku ɛwɔ hɔ no ɛna afɛ Ghana National Association of Small Scale Miners sɛ wo mo nso a ɛwotumi krata no mu tu fomo agudie no wo mo atumi akeka wo mo ho abomu a emrantewa bi osusu sɛ woni tumi krata nso wo mo tu fomo agudie wakwachi mu mienu de akopie mu police station a emaburo no nso akɔhyɛ hɔ no ma mienu a wɔkyere wɔn mo sɛ wotu afɔm agudie anya ne kwan so ano na yɛ excavator operator ɛne sai supervisor ya foforo bi ɛboa wɔn mo a brim asu kɛseɛ no ɔma ne kwan ɛde afa Anyinam police station no akyere pɛɛ mpanimfoɔ ɛda Ghana National Association of Small Scale Miners ano ɛne taskforce ɛne kɔ hɔ no mo a wɔde sɛ nipa mienu ɛkɔma aposifoɔ Susan Dankwatete ɛne yɛ women coordinator ɛwɔ Epoye Mantemu na wɔde tu dwa sɛ deɛ wɔn mo etu afɔm agudie anya ne kwan so asɛ brim asu no ɛha adwene pa a ɛsɛ small scale miners adwuma wo mo eye na menua no mo hwɛ sɛ de esi aye ya ensu bɛyɛ den na ni aye den ate ensu bɛyɛ den na ni ate o mama tese we de esi de anya sɛ ensu no aye fi o we de ensu na yɛ atɛkyɛ ensu na yɛ anwea na yɛ disika hi ɛna ɛbɛtumi ama ensu yɛ ni ate small scale miners yɛ yiri yɛ ho sɛ yɛ bɛma adwuma afa no ntuma pa efra no yɛ nuanum bi die almost some de someone na no bedi na yenso yentra ho ema kwabrani ba ko pe embese adwuma no na no se yepe and national president ya woda Ghana National Association of Small Scale Miners ano Ora Philip Ekufo editu dwase enya de obetena wa yenhwe ha ama enipa bi asai wadwuma wo ye na obesere bambofo se wonyere won ho na won mu a won ho bon sa abonefo se mu nyina no onkyere won mu entu me wura ho bebre because ade I be hu wan de I saw. If you say, Incrofor taka garamse, ana yen small scale man say entiasie. Banade yankasa be hu ade ofena garamse. And yen tron no munwe ni masogan ha. Ayo man no mo say no. Inti ye be make sure say yen small scale miners no. Kwan bi be for say be Incrofor ayesa dwuma boni wo Ghana ha bia no. Ye be chiom. The krakra na mensini krache ye wo fantia kwa south and the stofosu ebo task force and mpanimfo eda Ghana National Association of Small Scale Miners abaso se watimi aboa bambofo na wo ko galamse ye ewo omayi emu. Last week Thursday and ajuna grofo frame me say grofo bi ye galamse o baby amo ba so the kind of jumadin amo be ye no yetimi chi grofo ne bi anti it's my essay said here. We be any idea of police bill. And see, we need no crisis arrangement for another operation, but because of your coming into, yeah, they are said that for I see, say, there are people I can rely on. Now, yeah, boys say you fight it, say galam say.